I'm about to join channel also. We a new member and I feel we share video and I say I join the channel here. And I say one navigate to this channel now Mr. also be subscribing one like and one share video subscribe to the channel like video and share na beka pictures join the bushman who said the bear a bibia a new video about to honor also Mosa a bit me I can't video it. Now so any this can be a film. And see one of our viewers did to and him team and him say actually the alpha school was on my school. And see senior a bibia no ya day ya for any addition for the kind no. Yeah, actually say with this popular request we a background amano and see no and I wa hey. But who more than say obi din na what actually at the addition DH. Na what me share me be so every into me Sukuu asem and I beka. Who Sukuu me so me Sukuu. Ubia dishani bia e wo school. But so and you bia na ka say kan Sukuu asem a utimi echichire mu e wo akan ka asem na se kwi ka asem ma na yeye. And there be boa ama wetimi aka Sukuu asem wetimi akan kan Sukuu asem atro so asem how na ye de that is said the sichire na egumo. Nti na ye ka show say bibia unti ase bia no put it in the comment section, subscribe to this channel, like a video no na share with your friends na bibia eye kama we ya na bit me idea boy na channel yi etimi etumpon akọ nanim. Nti nidi kan osi hu DA basic ene Sukuu a mekudin Sukuu agidin wo across Mpotem na eyi nkamfo a asan so agidin yie wo asane across so mansini mu a Sukuu bi intimi mfa ne ho toto humpo ubehunu mi Sukuu ye wo osen ho biaya onyina kese no wo ho wo epoye mantem eye nkwantakwana eman free akimesio so senjina bia anafo so Sukuu yi ya biai kese a wode adesuanfo ni ahoro pi asiesie ho a enti eye fe na eye nika ankasa so adesuanfo ni yi bi te se akyerewma enuaba mmoa ahoro atosode abakwasɛmifo ni ahoro ene nea ekeka ho ya obi akese bi a kwaya ama agrodi ankasa te se ballbo America 2 ludo oware nenia etete sa isan san je yinti Sukuu ne bo ne homodi yie ewa akrokansie ahoro no pa empo akrokansie a eba so afi 2022 no Sukuu yi na enya abasopodie pia no ara andana ahoro a ewo mi Sukuu mu no ye abansoro a wode bricks a edin yie na esi wode enkanchia a edin yie nso na aboso enti ohia bo mpo a na imu aye form Sukuu no ahosu ayi akokosrade ene fita ye wadidi bia bi nso a foton aduan ahoro pi wo ho Sukuu yi ewo entete bia ahoro ebiesa KG primary ene teachers Sukuu adan ahoro biako Sukuu adan ahoro du biako na ewo ho adesuafo beye ahanan 400 na ewo Sukuu no mu impempren fomu aha abien ya miawa na aha abien nso ye mmerima eba no akyerɛkyerɛfo nso a Sukuu no wo beye edumiensa dokware nie sa akyerɛkyerɛfo yi bo won ho mmɔden yie ankasa ɔkyerɛkyerɛni panyini a ɔda Sukuu ya no din di wura David Amponsa ɔwɔ ahofama na osuro nyame nso nya enti a Sukuu yi agidin pa ne se afi 2022 BC no ye bo mmɔden nya ɔha kichemu ɔha ɛyɛ 100%
a ɛkyerɛ pefee sɛ yɛdi nkunim kɛseɛ. M'ani gye me sukuu yi ho pii ɛsiane sɛ m'ani gye me sukuu yi ho pii ɛsiane ahohyɛsoɔ ntetee a akyerɛkyerɛfoɔ no de ma yɛn nti. M'ani gye me sukuu yi ho pii ɛsiane ahohyɛsoɔ ntetee a akyerɛkyerɛfoɔ no de ma yɛn nti. Nti mɛsan afa ne bie maako maako na makan na wotumi atie. Ɔsen ho di basic ne sukuu a mekɔdin. Ɛyɛ sukuu a agye din yie wɔ akorɔso mpɔtam nyinaa. Ɛyi nkanfo a asan no nso agye din yie wɔ asane akorɔso manso mansin no mu a sukuu bi ntumi mfa ne ho toto ho mpo. Wobɛhu me sukuu yi wɔ ɔsen ho beaeɛ a onyina kɛseɛ no wɔ hɔ wɔ Apue mantam. Ɛyɛ nkwantakwan a ɛman firi Akem Asuo so hyɛngyinabea anaafo so. Me sukuu yi yɛ beaeɛ kɛseɛ a wɔde adesuafo ni ahorow pii asiesie hɔ a nti ɛyɛ fɛ na ɛyɛ nika ankasa nso. Adesuafo ni yi bi te sɛ akyerɛwma, nnuaba, mmoa ahorow, atosode, abakɔsɛm mfoni ahorow ne nea ɛkeka ho. Yɛwɔ beaeɛ kɛse bi a wɔayɛ ama agorodi ankasa ɛte sɛ bɔɔlbɔ, mirikatu, ludo, ɔware ne nea ɛtete saa. Ɛsiane saa nhyehyɛe nti sukuu no bɔ ne ho mmɔden yie wɔ agokansie ahorow no mu paa. Mpo agokansie a ɛbaa so afe 2022 no, me sukuu yi na ɛnya abɔsopɔdeɛ pii no a. Adan ahorow a ɛwɔ me sukuu no yɛ abansoro a wɔde bricks a ɛyɛ den yie ɛna ɛsi. Wɔde nkankyee a ɛyɛ den yie nso na abɔ so nti owia bɔ mpo a na emu ayɛ fam. Sukuu no ahosuo yɛ akokɔsrade ne fitaa. Yɛwɔ didibea bi nso a wɔtɔn aduan ahorow pii wɔ hɔ. Sukuu yi wɔ nteteebea ahorow abiɛsa, KG, primary ne JHS. Sukuu adan ahorow dubiako na ɛwɔ hɔ. Adesuafo bɛyɛ 400 na ɛwɔ sukuu no mu mpempren. Wɔn mu 200 yɛ mmeawa na 200 nso yɛ mmarima. Ɛba no akyerɛkyerɛfoɔ nso a sukuu no wɔ bɛyɛ 16. Nokware ni saa akyerɛkyerɛfo yi bɔ wɔn ho mmɔden yie ankasa. Ɔkyerɛkyerɛni panyin a ɔda sukuu yi ano din de Owura David Amponsa. Ɔwɔ ahofama na osuro Nyame nso. Nea nti a me sukuu yi agye din paa ne sɛ afe 2022 BEC no yɛbɔ mmɔden nya ɔhagyekyerɛmu 100 a ɛyɛ 100% a ɛkyerɛ pefee sɛ yɛdi nkunim kɛseɛ. M'ani gye me sukuu yi ho pii. Ɛsiane ahohyɛsoɔ ntetee a akyerɛkyerɛfoɔ no de ma yɛn nti. Nti wo nso wobɛtumi atwerɛ sukuu ho asɛm ama no ayɛ dɛdɛɛdɛ sɛ yi na sɛ obi kan a emu ada hɔ na watumi ate aseɛ. Na wobɛyɛ a ne sɛ wobɛsubscribe to this channel. Wobɛklike adɔma no so anaasɛ wobɛmi adɔma no so na wa activity notification bell no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde videos bi atɔ tete sɛ yi a wo nso wobɛtumi anya akwanya na wahwɛ na wasua biribi afiri mu. Nti wei ɛyɛ me sukuu ho asɛm ɛna matwerɛ. Sisi a wo nso wobɛtwerɛ sukuu ho asɛm. Nti efie dwumadie anaasɛ dwumadie a wobɛdi ama me ne sɛ fa nsɛmfua bɛyɛ 120 kyerɛw wo sukuu ho asɛm. In about 120 words, describe your school. In about 120 words, describe your school. Fa nsɛmfua bɛyɛ 120 kyerɛw wo sukuu ho asɛm.
in about 120 words, describe your school or write about your school. Thank you for watching this video. That was the same video way. Now you subscribe to the channel now. Move back and push on. If free from time to time, no, be upload the additional Europe. Obi say yeah, upload the madam for home asem. Yes, madam for pa home asem. My best friend, and also pipeline him. Nti bia be free pipeline him na abeto your channel YouTube no so na wonso kai hu se bibia ye tro ha bia twi. Nti mo pese mo pene awotwi atwe mu, especially competition, you know, mombo mo humode se mo hwe videos yi bibiri na matumi ate ase na mahu ekwan e fa so atro e do bibia se yankofo wonhyira mu nyina.